That is the constituency a me mpɔta mu about a month ago, no, about 2-3 weeks ago. Ɛyɛ Ghana kɔma dwumadie. Residents frɛ me sɛ Kofi Asante tumirika na bɛboa yɛn. Na deɛ ɛkɔ no deɛ ehu, ɛne enyan. Yɛkɔ a yɛma yɛduane, yɛbɔ ɔdeɛ, bankye, fufuo, biribiara ka wiram. Kwan na pora tetea tete yɛ oni hɔ deɛ. Ɛna mefrɛ wɔn member of parliament. Mefrɛ member of parliament ano, ɔno nso de ne nsa gu n'akyi wɔ Kofi Asante, mesrɛ tumirika bɛboa me. Na deɛ aduro deɛ me kora no, kyɛ sɛ mebrɛ kora kyɛ me manfoɔ no tie no. Ɛno na meka sɛ ɛɛ nsɛntwerɛfoɔ ne media, mesrɛ mo, monka bi ma me. Nfa wobusa me colleague parliamentarians a ɔmbɛka akyerɛ wo sɛ anytime biara menya opportunity biara, that is the concern I raise. Ɔfɛ nso deɛ, kwan deɛ, in fact, yɛn ho aka mu. Ɛno deɛ, ɛnokorɛ paa. Baabi a menya akwanya biara nfa makɔ yɛwura vice president hɔ, baabi a ɛsɛ mekɔ biara deɛ, in fact, makɔ. That is my major concern. Ɔfɛ nso deɛ, woba kuro no mu kura ankasa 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 a, ɛkwan bi ɛda Old Town ɛfa ɛhɔ, menim sɛ onim ɔfɛ. Ɔtɛfoɔ, hwɛ video wei. Wodeɛ just a few minutes deɛ woyɛ biara, one minute pɛ on Facebook page. Ɛyɛ Ghana kɔma dwumadie. Na Kofi Asante mɛsi atwoma kɔ ahoma yɛbrɛ, nanso eyi ze aborodo. Hwɛ kuafoɔ, can I get this woman talk? Good. Na wodeɛ tie, wei yɛ member of parliament o. Na mefrɛ no ɔsɛ Kofi, mo nyinaa mo mmoa me. Nti sɛ si amapem makɔ vice hɔ, makɔ ɛɛ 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 Amoako Ata hɔ, makɔ chief of staff hɔ, makɔ MP hɔ, makɔ president hɔ. Kofi mapem, Kofi mapem, mapem mihu deɛ menya dan nam sɛ wonya dan ti akoma. Fa yɛn nsua ɛbɛfa Kɔkɔte, ɛbɛfa Ampabame, kɔfa Amowi, kɔfa Namɔ. Wɔn ato aba papapapapa nso so wɔn kwan nyinaa ɛnyɛ ɛwɔ koraa na mesi esie sɛbi yɛ anam kora wɔn didi mi ho fɛw sɛ mpɛ baabi a wofie esie. Ɛyɛ mi ahomete. Ɛkwan no deɛ, ma kasa ho atu ho anammɔ paa na n'ado ayɛ adeɛ. Ɛkwan wɔyi akwan bebree, nanso so ɔfɛ nso deɛ, yakwan deɛ, Nyame anim ni, yaka mu. Mesrɛ mo, sɛbi na meka sɛ mo nyinaa mo yɛ anan ɔgya maka bi ama me. Na mese wobusa parliament obiara, mesɔre yɛ a na wɔn aka sɛ doctor ɔbɛka ne roads ho asɛm o, ɔbɛka ne roads. Kyɛ sɛ kwan deɛ, ɛno a ɔno bɛ mede mebisa wɔ parliament koraa adakɔ mɛ forward bi koraa ɛde akyerɛ ne letters amatwerɛ ne ɛ ɛ n'ano. Mekɔ ɛyi road minister hɔ, mekɔduru hɔ 10 a.m., ɛbɔ 3 ansa na mehu no. Nso metena hɔ twɛn yɛ mekɔ hɔ saa. Mekɔ yɛ na ɔse doctor ɛyi ɛɛ ɛɛ leadership koraa ayɛ mo letters aba a ne constituencies bɛyɛ 10 a yɛhwɛ na ya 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 con mo. Nti roads no deɛ, metu ho anammɔ paa. Na mesɛ meka sɛ mo nso so agyamada roma mo nyinaa mo ka bia ɛna ɛwɔ mu. Ɔfɛ nso deɛ, roads deɛ, ɛno ne adeɛ a ɛbɔ NPP akyi paa. Manka na meboa yɛ NPP ne nso. Ɔfɛ nso South deɛ, kwan deɛ, yɛyɛ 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 aka mu. Nti mɛsrɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ mesrɛ no, ɔfɛ nso deɛ, sɛnea yɛn nyinaa yɛbɔ n'aba so no, kwan no kakra ma yɛn. Na ɛnyɛ saa, afudie firi wɔwɔ ase kwan no so ba no, ɛno bebree na ɛbɛ Kumase o, bebree ɛhɔ na koko ne ɛyi nyinaa efiri ba, ɛnso ehunu coal da. Okay, so this is the member wey nye Kofi Asante na tia na mo amotɔ na Kofi Asante. Ɛnra mehyia ayi Atwoma Kwa Nwabiagya, some of the NPP team members na wɔn ba abɛhyia Samira ɛwɔ me ankasa Methodist asɔrdan no prɛ ba Presby. Na mekɔ me sɔf panin hɔ, the Very Reverend Sam Obodo Ayeboafo, di ne birthday na agya oluman siesie bibi kakra na agya yɛ sɛ yɛkɔ na asɔfoɔ nketewa yɛn nso yɛne the papa of the house ɛkɔto nsa edidi. Na it was so glorious. Na mekɔ yɛ Kofi Asante na wɔbɔ yɛ akyi nam sɛ, ei, wei yɛ MP o, wei yɛ Ɔfe South MP, nyɛ Kofi Asante. Aneɛma bi wɔ hɔ a mɔm yɛnka ne yɛnka ne right. This is the member of parliament. Na tie residence yɛwi a mekɔ ahoma so. Waahwɛ tama wontumi kwan. Tama wontumi woso ayɛ kwan o. Ɛkwan wei wonya awudie. Maame mpagye deɛ na maka ne sɛ mabɛka ha montumi nkɔtwa ɛkwan ne nya amena deda so sɛ nsuo deda deda ka. Bɛbàtɔ voice wo firi abɔfoɔ. Nti I don't know, I, I, I personally do not know sɛ wontumi wɔ kwan wɔ hɔ deɛ, but this is from abɔfoɔ. Sɛ nsuo deda deda kar kura tɔ nsuo bi eti mi nyi. Sɛ ma wo tumi hwɛ dua kuta mi hwɛ hwɛ dua kuta mi a mi ni bɔ hyɛ wa kan asa asa na sɛ ma wo tumi wo nya kwan biara wo nya kwan biara wa gye sika na gye fa yɛ kwan sika brɛ yɛ. Ɛnɛ yɛ awo. Fa yɛ kwan sika brɛ yɛ. Na mɛ ese la sɛ tumi na mu dwa di no. Fa no. yɛ kwan sika brɛ yɛ. Ɛdɛ. Pacho video a wohwɛ yi emu maame no a ɔkasa no ɔno ni this is the video and this is an amateur video a uh, president send yɛ this is it abɔfoɔ nie. Yàmà ntumi wọn ọba wọn bẹ bọ ẹwà wọn hẹ kwan ẹsẹ rẹ ẹnyẹ koraa o o o o o waa hwɛ ẹ maame no abɔbɔ yà ni bi na ɛba no ntumi mma ntumi mma ntumi mma. Bi na gyina akyire hɔ nyinaa tumi mma. Kyama wontumi kwan. Kyama wontumi kwan. Kyama wontumi kwan. Berɛ a mɔbrɛ. Kyama wontumi kwan. Kyama wontumi kwan. Kakrakra saa. Afei na kakrakra saa. Kakrakra saa. Kyama wontumi kwan. Berɛ a na mabunu no ɛbrɛ a yɛkɔka na ɔmo kyi egu. Waa hwɛ. Oh. Ɛkwan wei a ɛkɔkan a wɔde hankɔp agu nipa nsa sɛ de wɔbɔ korɔ no anaasɛ wɔadi awu. Wahwɛ o, yɛ maame no bi na nam fam. Yɛ maame no na nam fam. Yɛ maame no na nam fam kɔ. Ha? Yɛ asɛm o. Sɛ yɛ maame, yɛ maame na adane. Yɛ maame na adane mate a okura chalk. Animu na apagya no ɔkɔ. Waa deɛ kaa ɛyɛ. Asɛm o, Kyebi kwan no no Offinso district, Apia Dwon MC ne kwan nie. Dr. Opoku ne kwan na kaa nkɔ ma no na ɛyɛ Nyɛ easy o, ɔsɛ wayɛ kwan no. Yɛsi no quota no vote a, ɔsɛ yɛnkye yɛn mu. Ɔsɛ yɛnkye yɛn mu, edwafoɔ no nie. Kaa nkɔ mma, abobɔ yɛn nyinaa pakepake. Ɛnyɛ easy o. Hwɛ, wɔde ɔ ɔ ama polisifoɔ de pick up firi fie nso bɛsesɛ akɔgu mu. Sɛ yɛakɔka sɛ no quota no vote. Ɛyɛ asɛm o. It is just about 8 minutes to hit 7 o'clock. We need Aduana Bakofi Asante. We are Ghana Koma Portable segment and every we dealing with the issues of our community affecting what direct from the people. Wɔn ankasa ɛna yɛde microphone ama wɔn talk and do the talking. Ya Asante we kwani ɛwɔ Finso South. Bema, good morning. Bacho, good morning. Na bɛba kyɛw video a yɛhwɛ a mobobɔ kyɛ ma wontumi din. Adan wontumi wɔ kwan wɔ. Bacho, deɛ menim sɛ contract no nso de ama kyɛ ama wontumi. Hwan na ɛka saa asɛm no? Mpanimfoɔ no kan. I see. Ah, akyɛ. Okay, ɔmo di kan ɛbɛyɛ 3 years ni. Ɛna ɔmo ba soɔ. Ɔmo ba no bɛ dwi nkurɔfoɔ nneɛma nyinaa to gu yi. Akuafoɔ yɛ dua nneɛma kwan ho nyinaa dwi nyinaa to gu yi. Ɔsɛ ɔmo bɛyɛ kwan no, ɔmo dwi saa nneɛma no to gu yɛ no. Ɔmo asi kwan no so bio. Ɛpem nam no kase. Ɛnukɔ ɔmo a ne sɛ ɔmo dwi kwan no nkyɛnkyɛn no nkyɛnkyɛn nkurɔfoɔ mfuo ɔmo ayɛ no ɔmo bɛsɛ nkurɔfoɔ etu nkurɔfoɔ no aduane to gu yɛ. Ɔmo anfa machine no anyɛ adwuma no. Nti ɔmo sɛ ɔkeka ɔmo sɛ ɔ contract nsɛm ɔka ɔ contract hɔ ɔka ɔ contract hɔ up to date yehu machine bi a ɔkwan so ɛyɛ adwuma de ma yɛ. Nti ama yɛni abere paa, yɛni abere. Abobo yɛ yie yi yɛhwe hɔ te kaa nsuo tɔ a kaa bi ntumi nkɔ video so gyi sɛ wɔhunu mɔ nsuo tɔ a kaa ntumi nkɔ abobo yɛ nso yɛ ana emu no yɛahwe hɔ. Obi nan bi obi no kasa obi nan ho bu sisi a ɔda dɛm. Adɛn. Obi nan ho bu abobo yɛ ade na ahwe hɔ a ɔda dɛm sisi a mene wɔ kasa a sɛ ɔba ɔkura mu yɛbɛkɔ de akɔkyerɛ nipa a ne nneɛma bu ɔda dɛm a na ɔntumi nsɔre because of sɛ ɔkɔ dwa obi akɔyi no ato atwe nti yɛwɔ ahohiahia mu paa. Na yɛwɔ ahohiahia mu paa. Na mo DC yɛ hwan? Honorable Aprake nso. Ɛna hwan na yɛse yɛsɛ ɔmmɛkye mo because ɔmo akɔka sɛ kwan no aporɔ no? Yɛ me kora mo a mode hankɔpo gu yɛn nsa no koraa na meka ho bi na deɛ ɛmu ne sɛ. Yɛ hɔ na wɔn frɛ ɛde ɛɛ police letter brɛ yɛ sɛ yɛn mmra ɛɛ police station. Mhm. Nti mi yɛ na mi so na police station deɛ ɛdeɛ na ma yɛ ɛna obi so yɛ police station deɛ sɛ yɛ frɛ wa ɛɛ bi ka sɛ ɛnyɛ bad ti kɔ ne ko tie ti yɛ kɔɔ yɛ na wɔn sɛ wɔn sɛ yɛ ne yɛ ayɛ adwene sɛ ɛɛ yɛ sɛ nana no wɔ kurom ha no sɛ yɛakasa atia no sɛ ɔdo no sɛ yɛsɛ yɛbɛhye no fie. Ɛsɛ ei obi ama wo fie obi ama wo so yɛde deɛ ayɛ no sɛ no road no vote ɛno koraa ne adeɛ a yɛn koraa yɛnyɛ demonstration bi antia no na mmom no somebody na atwerɛ si hɔ na ɛde ba na abɔ abɔnten. Aw me ne wo ka sɛ yɛ police station hɔ a na pick up bi firi fi nso aba ade a MCC yɛmfa mmra fi nso. Ei! Ɛde handcuff gu yɛn nsa de ɛkɔforo pick up no. Ɛna boys no ho kurom hɔ nyinaa ɛteɛ no di mmirika bɛgu police station hɔ. Ɛne ne nyɛ asɛm ketewa. Nti wɔn amma kwan amma yɛamfa ankɔ ɔfe so. Ɛna wɔn bɔ yi a yɛbaa fie. Nti na sɛ deɛ ɛwɔ hɔ no no. Ɛno yɛ dabɛn asɛm no no? Ɔ ɛsi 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 bɛɛ. Ɛboa ɛɛ kɔ months koraa ni. A mo kɔ yɛ DC sɛ mo akɔ akɔ ka sɛ no uh, quota no uh, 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 no road no vote. No road no vote ɛna no tree compound no toilet no water ɛna yɛ ayɛ nti ɛɛ ɔsɛ ɔhene no ha hene no ɛde complain brɛ no sɛ yɛne mmeranteɛ no a yɛne ɛsɛ no road no vote no yɛaba atake no wɔ ne fie. But ɛnte saa. Nti akyire na information bi ba sɛ na ɔsɛ onim sɛ sɛ asɛm no nte saa. Ɛna sɛ asɛm no nte saa sɛ mpanimfoɔ sɛ okurum ha a nka wobɛfrɛ bisa sɛ sei na me hena na obi aka na ɛte sɛe. Ɛfiti yɛ ase yɛmfa nkɔ police station ɛnkɔ court. Nti asɛm no na ano ɔden na ano ɔden paa ɔpanyin na ano ɔden. Nti wɔn de mo kɔ court. Ɔma mi anfa emu beli a wɔfɔ police station hɔ a nkɔ ɛyi deɛ ɛnyɛ ama so nyɛ boys nyɛ boys ne deɛ a ɛnyɛ mmerante na sɔre gyina yɛ ɛsɛ wɔn mpene yɛ nte aseɛ ɛna mu ne polisifoɔ no mu firifiri so baa ne deɛ nyɛ nyɛ asɛm nketewa nyɛ nyɛ bɛtɛ koraa nyɛ aburo a ɛbayɛ aburo adwoɔ ɛna polisifoɔ no a wɔn sɛ tum pika kosan kɔ ɔfen so na sɛ wɔn firifiri so baa ne deɛ wɔn ano asɛm sɛ mcc yɛ mfa yɛ mmra fen so. So currently the state of the roads akuafo ɛwɔ hɔ areas bɛn pɔtee ɛna ɛkwan no ɛyɛ that terrible a yɛhwɛ no wɔ Facebook page yi. Ɛkwan no deɛ papa from awofoɔ to Kyebi Berekum kɔpem Nsaboro no mu deɛ papa baabiara ni hɔ a bɛyi afiri mu sɛ ɛhɔ yɛ kama. Baabiara ni hɔ. Baabiara ni hɔ. Na deɛ ɛyɛ koraa de sɛ saa Berekum hɔ no ɛde ba abofoɔ no papa aduane efiri ɛbɔ abofo dwom a wohu no dodoɔ nyinaa no ma ɔnaa hɔ ne firi. Okay. Nti Berekum kwan no efiri hɔ bɛsi akɔ abofoɔ deɛ papa ɛnyɛ nyɛ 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 ɛna no na ɔtwe ne dɛ nsuo tɔe ɛnam sɛ ɛkwan no nyɛ nti no cars no lodu a ebinom tumi fa ahwere kurom kwan no ma gu no kootaa no bɛsi ne susu ansa na waba abɔfoɔ because of sɛ ɛkwan no nyɛ wotumi nfa nneɛma no mfa kaa no mfa kyɛbi kwan no mma abɔfoɔ gye sɛ ɔdavɛte no kɔfa ahwere kurom ɛkɔ si anyi susu ansa na wasa atɔ no agye sika kɛseɛ kyɛbi tu abɔfoɔ papa ɛyɛ 5 cedis ɛna naawɔtwe ne nnɛ driver no bɛ move kaa na ɔgye 15 Ghana cedis ansa na ɔmove kaa no tumi de akɔ abɔfoɔ ewia ewie bɔ kakra na emu gya kakra no ɔgye 15 cedis ansa na ɔtumi de akɔ abɔfoɔ obiara ɛbɔ enyimrɛ bɛyɛ 5:30 nsuo no anim yɛ kusu na emu pɔn yɛ na na yɛ awerɛhosɛm paa sɛ sɛ ka wonam nnipa nam fam firi abɔfoɔ ba kyɛ bi tura ɛɛ kɔ Berekum ah ɔmo bɛ ya ba ntumi na emu no ahwɛ kum pragea o ɛno koraa de deɛ da ya wino ɛɛ lodu nneɛma ɛsɛ yɛte bɔfrɛ wɔ kyɛ bi a adwuma paa ne bɔfrɛ baa sɛ bɔfrɛ kaa no ɛkɔ a ɛkɔfa ɛɛ ahwɛ kurom te sɛ nsuo ansa na abɛsena akɔ tɛkyima abrɛ kora nka short way da ha nso sɛ kɔnwa ɛkɔfa kootaa ho so ansa na tumi akɔsi fɛn so ansa na akɔ tɛkyima anaa ɛɛ Burkina ɛna no amino ka sɛ ɛɛ. Saturday yi a Saturday eh, Saturday yi a bɔfrɛ kaa a eh, eh, Tuesday Tuesday a bɔfrɛ kaa lodu yɛ kyɛmi nkwantia ɔkɔ abɔfoɔ daa ɛkɔhyɛ hɔ ma adeɛ kye kɔda amena mu. Ei! Wow! Akuafoɔ yɛ brɛ yɛ brɛ paa yɛ brɛ papapapapa. Wo nua na ɔwɔ wo nkyɛn no ma ɔno nso nka bi na mɛ mɛ. Ah, me nua na ɔwɔ me nkyɛn. Ma ɔno nso nka bi ma ho sɛ ɔma wo support wɔ akyire hɔ paa. Ɛnyɛ easy masa ɛnyɛ easy. Sisi a ɛdeɛ na mo yɛ. Ah sisi a deɛ deɛ yɛyɛ ne sɛ ɛɛ aban ba bɛboa yɛ na yɛtumi anya ɛkwan no nti ani abere ayɛ sɛ yɛde nneɛma gu n'akwan mu sɛ sɛ yɛnya kwan no a yɛmma obiara nto aba ɛne aberewa o aberante o abɛbaawa o obiara nsi hɔ sɛ ɔkɔ akoto aba because ɛho sɛ ɛsɛ yɛyɛ adwuma a ɛnya so mfasoɔ biara mfiri so nti ɛsi a yɛni abere ɛwɔ ha ɛnyɛ asɛm ketewa biri yɛ awada yɛhunu amane ebi tetɔ n'ano akorɔmfoɔ ɛha yɛ kwan mu ɛha yɛ kwan mu Nti sɛ nka kootaal yi bae a, anka ɛbɛte yɛ berɛ so. Seesei naano a yawada yi a nkurɔfoɔ firi abɔfoɔ fa fam yi, sɛ Nyame anyɛ adom na sɛ kwamukafoɔ kɔto hyɛ wɔn so a, wɔbɛgye bebree nnoɔma, abu bi, apirapira bi, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ba nsaa ne sɛ wo a wode ano no, sɛ wo ho tɔ ne sɛ woanhwɛ wo kurom mma nso ho ahotɔ a, ne sɛ ɛyɛ nsɛm bebrebee. Nti yɛhunu amane paa. Na dɛ hwan na ɛda mo ano a ɔno deɛ ne ho tɔ mo, ne ho tɔ no? Ah sɛ deɛ ayɛ no yɛyi leader yɛto aba de maa obi sɛ ɔmɛboa yɛ but yɛhu sɛ aba no a yɛto aba de maa no no ase yɛhunu aba no a yɛto no so mfasoɔ yɛhu aba no ɛto yɛ pii na sɛ deɛ ɛda hɔ no no. But uh, so so ɛkwan no since 3 years ni a wɔn uh, mo claim sɛ dɛn na ma mo hu sɛ yɛ wontumi project mu ma. Ah, okay. Yeah, according to the mpanyinfoɔ ebi sɛ wɔn ka kyerɛ yɛn no ɛno no sɛ ɛwɔ contractor nsɛm ɛwɔ wei nsɛm nti wokɔduru a wei sɛ wei nsɛm nti menya abotire nti nyɛ 3 years koraa dabi wɔn ti mbɛgyi so na kaa na wɔn abɛsesa kɔ nyɛ sɛ 3 years ni o akyɛ wɔn gyi so ara na wɔn de kɔ wɔn gyi so ara na wɔn abɛsesa kɔ wɔn gyi so ara na wɔn abɛsesa kɔ na ano ahwere kurom baa so wɔn gyi so ara na wɔn yɛɛyɛ. Ɛnso yɛn kurom agyi so deɛ ɛwɔ hɔ ɛso so yɛ kaa kaa fa yɛ hanom ɛkyɛ ahwere kurom. Ahwere kurom nso yɛ kota akora kaa waawan wobɛkɔ na nantwie mprako ne nyan na edi so agorɔ. Kaa nfa so aha na kaa fa so na nipa ho twerɛ wɔn no ɛno de yɛ agya no asaworam ti yɛ yize ehura wa no paa. Ɛna kɔntrata bɛn na ɛwɔ saa kwan no so? Kɔntrata no deɛ yɛhu wɔ biara. Yɛ machine bi ani a yɛsɛ yɛkɔ yɛ sɛ kɔntrata wo na awɔ so ana machine deɛ si akɔ ana na akɔnfoɔ na bɛtwitwaeɛ ɛne ɛkye wɔn so akɔnfoɔ na saa bɛtwitwa machine no na yɛ a ne yɛn saa bɔ mmɔden akɔkye akɔnfoɔ no sɛ ɔmo yɛ no mo dwaneeɛ so ɔde abɛsi a wɔgya hɔ kɔ. Wɔn na de bɛsi hɔ a wɔagya hɔ kɔ. Sɛ ɔmo a ɔmo starte sɛ ɔmo yɛ adwuma mpanyinfoɔ no baa sɛ ɔmo yɛ adwuma no kaa na ɔmo twitwi no ɔmo de abɛsi hɔ nom. So mbɛyɛ kwan besi hɔ nom a wɔgyegye nkurɔfoɔ mfoɔ ne nkekaduro nyɛ asɛm ketewa obi adu akekaduro ne kɛs wɔn tumi gye 5 koraa to gu na aka 5 ade yɛ sɛ ɛwɔ kwan mu nti yɛbɛyɛ kwan nti sɛ wogye to gu yɛ a wanyɛ wabɔ nipa no ka so enim sɛ mfasodeɛ ɛba ama yɛn ho atɔyɛ wagye ade no ato agu nso a wanyɛ ɛne ebi kookoo yɛsɛ kookoo deɛ oo ɛne yɛn tete ano kakra kakra bɔɔfrɛ tumi gye gu sɛ abukura sɛ bɔɔfrɛ deɛ ɛte sɛ kookoo. Ne yɛyi kwan ayɛ sɛ ha yɛ kɛf ne yɛpia kɔ ao Awurade Nyankopɔn Tweaduampɔn mmoa yɛ sɛ ayɛ asɛm yɛhunu amane masa mommoa yɛ mommoa yɛ paa sɛ mo sɛ mobɛtumi abɛyɛ kwan no a mo a momfa mo sika bɛyɛ ma yɛ bɛtua yɛyi sɛ adwa wopɛ ni yɛ a wobrɛ nti yɛ sɛ ɔka asɛm a nti na sɛ deɛ ba hɔ no no. Mate yɛne mo MP ne mo DC bɛkasa. Wɔn sɛ Kofi waa bɛnya kwan a eh, fa sika bɛyɛ. Ee, agya bɛrima Kofi ɔdɔ Ghana.